Yanume Yerosaya Yesrono Enyaye Osaya Yesrono Enyaye Oya Kodwan Ponchilefo Enyaye Yedu Echi Etu Beto Asante Petechi Mahine Acheno. Okay. So Ahine Dinkra. Tiyeko ya nkoto no. Tiyeko na ne ba ene wo. Ne se chire baby a papa. Ewo. Bremang Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Canina near Brenny Tim Pentenkwa. Obia Wobedi Hine. Obia Walker ye Wabrimpo bi or Quabrimpo ye. Chachao Kente Papebi Edunasa Edwinsi Juniso any a good year and Pemplaniema. Toma would draw a winnable Dombo Bagia Yadija Warrior. Don't know a bona saw them more. And I don't care for Womudi War Monsa. Wine Papebi. And chancing in Kunya, Yako high near the Equia Yafro, and I see a wedding. Or him I will found who are warrior dano, among why you fe, and see a nina, where you are here, yes, or Baba Waroba, your befoul, yes, you, I'm one found setting, now the acco, and until 20 baby, a year na woko, nana dress it, si form, no jum, near Musa Wahine, and Wobay, or him not yes for my warbedia. And a Wabrimpo Royal Kente Palace and Services. Ya was Santa say runabout war. And no American formal. A Santa Magia Bosso, Ghana Jaboso. Baby, I will be a Miss number the good screen no fa Neni Ninkita. Abusia Ebrano enye wiedu aha Nyansapo TV. Yakase Nyansapo TV ana waje so say yesane no badwemba kwan so abusia mame chacha na memo akwa basonko emfamba ye dwumadie yi eso medical kase nyankopon ya adom de adom abodom so enei Nyansapo enya bonten kwa na behu se ye die video ebeba beso mu nyame ya adom ene ye abefo eye studio yi bi nyankopon enso atse ye hia me enso ye setimi akabie nei no ye ba be di ye dwuma sonko ewo ye studio ha sei na ye pa ho toma de na hu behia se ye de wona wonim de ewo ya mamre ne ya mane kwan so ebepiem wa ha ye ne omotena sei ye fresunsum esan se ye tisikadwa so de na hu behia se ye be fresunsum ye be fre na nanom no ma ba betena eye afidua yi mu na de be nyina no ebe koso from ede amaye enti na bepiemu ewo studio ha mi woni manyamfo bi ewo ha sei ye wura taika asem bi na pia osema wa asante sem ehu hiaw enti na bepiemu ewo studio ha ye wa brantie bi a wonim de na sante sem hu hia ni ntino wakwadare wo eye ya mamre ne ya mane mu abusua enye asem ketwa ene ye ba be fresunsum ware ase ye ba be di enkomo ye ba be ewo hase ya enye asem ketwa etika kye wonua na wonua kan kye ofoforo se asona ka kire adwa kromo matena se magimagwa na magimagwa se no meni animdifo e ba be di enkomo na bibia so etima koye e de amaye tibe so first time ya obeto bando de agu phone so wako YouTube search engine no na wakakobo Nyansapo TV e de ahye ho wa subscribe wa share wa comment na bibia so etima koye e de amaye enya temdie kire wadwene na wonua so enche na adwene bibia so ntimi koye emfa emaye mekasa enye tenten kame ho na abrante wa wono de wo se wotu no wasi wo se wo boa amaya mamre ne ya mane akosoro apagya adimu ewa santima mu no yenkwa ne nchen ye mana kwa ba yemfa yedwumadie no enhyehyɛ so abusia obi beka se enne eye adwoa ho ayefe wase ohima se ne danda nyina ro se ohima na mediase da piesie emma owo Bremang Royal Kente Palace and Services yakase services a enye kente no nko ana woton osiesie ayefro ho osiesie nanano ahema ene ahemfofo osiesie bibia osanso eye event planner se ba se ye occasion bi se ya ware se ye abedin tour se eye ayiyo occasion bia owo Bremang Royal Palace and Services ewo ho edemaw se obeboa ama udwumadie no asipi asita na chi akwan enye yira akwan owo Kumasi ha sei Kumasi Santase runabout opposite a year Beaton gas fuel station eho ane ye mame ewo nana hema ba ko pe
odudro bibie se opese udwumadie etiapo udwumadie edanso de a ene freye maame nana hema owo Brempong Royal Palace and Services obete ne te obetwa no yopo na bibia nso atimakoye ede ama fa ne namba na etwegu ewa fidikesi so na ni endi enkomo bibia ebekoye ede ama ene mame mbusa ebia enne ana yahwefo ehus wapie afidikesi so Nyansapo TV ahita wiase ne Ghana fa na nyina yamamre ne ya mane hu hia yen enti na wapie so mepese mebusa udin a wagya ne wona de to wo ene sabio botaye ntie ne sei wo ha sei yeni hu nkomo kakra yo medawase ansa na mebo medini mechia asantime nyine re ibo ni dia pia bo mu ase ma chia nanano ma wa asantime mu anyina medin de Steven Dwabo and am say awa eboma santen so minti obi a hu efre motumfo nana okay na obi a we say gumasum say aside within no any otumfo nana no ye frɛ mo Bremang ye wo ye hey ada say Bremang sunku bi a adwoa minim ahwefo nim te ho kaka kyerɛ ye Bremang say e ka Bremang wo hra no e o Bremang sikuma ne Bremang kru bi o ka Bremang sikuma Bremang fo na bi na ekote sa Bremang sikuma be e ka Bremang santin kru ano santin de nsesi no bu se ono anu kru bi ko no ana kyekire Bremang no e santin o se kodu okun awia ana kyekire Bremang kru nti de nam so mi nya Bremang ne se na okwa akun bia oba Bremang na obeji na home nti ne Bremang no okwa akun na obra wa betina Bremang agi na home ene na yenya Bremang wow na me ne wodi nkomo no me hwe won tuma ni musa se ya tete won tuma nim wa na wo share daddy blade esunsun mu se wo ba be hwehwina me wa ha sei ana se eye bibi soronko enu nti ana ntoma na efra no ase baabi atetete kyeye bi mu kakra ene yesu amamre enam se yedwumadi a yediboa asantemani Sikadwa enam se ne nananom kɔ akon enti enam se mebe enti medi bi ba se de be ya ebe mo obi ahun se tetentuma ne ye ka bi wow ena ne nanam de kɔ we che se ne yegina ko ano ene nya asem keto ha se ene ka binyima ka so tete media mu bi ana media mi tibi nya bi sa na Bremang for no dwumadie ben pa na mudi e wa santemam ha e de boa yewura ewo na mamre na manye nyina mu yo Bremang for ni edwumadi a yedie ne edoso se bo ba Bremang a ho na ohene bam esie ana wo de ohene bam so to a ye ne esabo awoma santene e ka se run the Royal Chanting se ohene kwa akon a ye ne eboje ne so ye ne manu mura ye ne ka bibi kire no e manu hu se yewura ye mre kwa ye ne kasa ema yewura mu so me mata na chi so etubetima ye bibi ubetima chante sa Royal Chanting ni bia mehu Royal Chanting ebi ni se yewura kwa akon a ye tuo challenge ma wiase ni nyina hu se ye de yewura santen nko a ne ye de yesuro no te me manum nti tuma me hwe bese mi hu ya nu me yewura saya ni yesuro no enyae ya nu me yewura saya ni yesuro no enyae osaya ni yesuro no enyae owia kodwa amponkyerefo enyae yedi wachi etu obeto owia kodwa amponkyerefo no me kira se kakra na asante petachi ma hene ache no so ahene dinkra ti ekọ ya nkoto no ekọ na ne ba ene wo na ese kire ba bia wo papa ewo ana mi enya se nyum bia betu bia ewo ase kire ene ne yebedi ne dwuma wa ase no ye ne yebesua de na eya mpempi no mete se Bremang for mo be benene de he se ebeni ye awona ye bone nsem a ye keka ekire yewura no sa no na emane yesa ensem bebre wo aye ka kire yewura so e bia bibia si asantime ye nka nyina ya se na ahema na asantime wuye ye wonwum bi wa ye to a ade a ye mpese ebeba na asie se woni ye mpe se beba bandan dwene ho enti ye to ye hia musuo so ye to ye hia musuo enti esa ema yewura ni ta kokowa ana anwum ni bi wo kra ene no ye nto ye moso ikodu a ye to asem ni fie kura asem timi ye dai ebe fie anwum bi wa yewura ho ne ye koto a ekenya ne manu se wo so ye bibi so
ana amanye bi ba yeso a ye wonwuma ye to chire ewura se ye nkon enso ya seehye ye onwum ni bia se de etie ke fan se yewura atu kwan eno kwa ka meba so no ha ho ne ye kohyia na enya nwum bia na ye to ho niko ye ni gide ye to ye hye amusu so ye to osaya na yesu enti se wache ye bre ni bre bia mo be ene butayenti a mo be no won se ebre du se Nyansapo ye paw ye studio yi ho ntoma enti pe se wo be na ye frɛ Sikadwa sɛ wɔn bɛgye na agua ɛwɔ studio ha sei sɛ ne bɛyɛ a ne nananom nso dwumadie bi ebedi no ha sei no ɛnyɛ from enti kwan no ba bie di ama wo wobɛtuma yɛ deɛ ɔpɛ ya no me akyiribucho akyira brane be me twasuo ɔsrampo ɔkoa be me twasuo ɔsrampo otwie be me twasuo ɔsrampo kwawe ya no me akyiribucho akyira brane be me twasuo Osrampo okra be me twesu osrampo otwe be me twesu osrampo kware ya nu me yerosa ya ni esuro no enyae ya nu me yerosa ya ni esuro no enyae osaya ni esuro no enyae owia kodwan ponkyerefo enyae yedu ochi echi obeto woyemu yedeni a woyemu yedeni a woyemu yedeni a woyemu yedeni oye enkwasiafo ya enkofromu yedeni oye asampo oye asampo de obesi ansa mese de obeka ansa meka asampo yenko yaseshi yenyina awehye asampo o Nyankopɔn tonso bo wi amakotfo nya bidia no petututu asrampo na abenya amoamo nyina kotoku na abenya chide kotoku asrampo ya nu mo twe be me twe so asampo kwawe ya nu me achiribuchu achira brani be me twe so osrampo wokwa be me twe so osrampo otwe be me twe so osrampo kwawe pia well enyuma wo tu ya na se bia wo bia se anibere wo me hwe se na wo yo nsa na ka me be sore minim se bia wo ma wo musuara ka bia hyew wo tibiti afiri so ana wo san ye bibi de wo nsa kɔ wachi me pɛ abakɔsɛm e fa wo kakra se ne wo ye wo nsa no e bia wo butaye nti a wo to nwum na wo yo nsa sei ene de wo san de wo nsa kɔ wachi se ni butaye be ne ta akira mo to saa nwum na mo ye saa action na se mo ye saa niema wi no awono Chanting hene dum ti Chanting ne etomani tu ye to e de nsatini yewura so so ai de nsatini yewura so onu ni panko a yesuro no to no ne edi nachi a etu e de ebeto edi se bia aman bia sole wo yeso a pese ye kyese nkwasiafo we de nsa atini ati omodie na omuyi omuntimi ni ye nko omuntimi ntu ye so sa sa na entina brebe na moto saa nwum e bre bia ye were kokku bia na anase nani abiri bi na moto saa nwum we no ebra ye were ani abre ye pese ye hye ye were nkuran ye mobia hu se ye ro se nkwa na esuro no ana okosa na oba ye wa chiributu achira bra ne be ma atwa asu ana se bibi to ya na arewo bia na asade bia ye pese eba ye so na eba ye so a ye wa asantron fia no ma ani wo achiributu ochira brane be ma atwa asu ani wo odunko abana na yenwuma ya oni nsem ewo mu ya ntenu se ye to a ye wurani ta kokko wa wetima to enu amame anyum na ebi wa enye ni nyina na santansa na ye pese ye to ani mu nsem ne bi timi bia ni so odunko abana abenedie asantima ye fe mu ni nyoma satam ne ni intim zakari ye kono na odunko abana so na ne etimi ye nya no nti sanyo no monto ye to be ana ye nhyedan tumpi be na wetima to kakra we bibia ato to mesro to ye odunko abena wo ye mudeni ye odunko abena abenedie ama mo ho anyumo ye osaberi ma abenedie ama mo ho anyumo ye odunko abena di asempa na ayo ye otutu bansoro abenedie osinin awudie abenedie ye odunko abena abenedie ama ho anyu ye
ye Pia wow ti eno so ne esa wa aboa kotoko edi ni enyom ne edosu benye ni nya na eto okay me pese aboa kotoko ye be ye fretumi no enti ma bie kwan na ma wo tonwom no oto a ne ya ginchase kakra ewo ho enti ma bie kwan na ma wo enyom de said na American ebu asante ama na nye ni nyina na epia emanipe ehunu ebu a ye fra ne ntuma na edisie se aboa kotoko asema ake se me bi wa bibi betimi asi wa ano ya ni bra nyuma ya di tro challenge ma yura pesi yura ye bibi abraham pesi obi ye bibi tinye ni nyina enyom de adoso ti obi hu ye se menhia ye to ba kumienu miense nkyere se enyom ni de bebre wo be ya tu bia ni se de bia te se bi yura tu kwan wo ba yentimi nko airport enkoto ye hia musu biko ye ni gide na oba na yura free ye asante me ye gide mu enim se yura akosa se rade boa no de yura bedu asudwe ma ye ni gide enti enkoto areho de efa nkoma no enti eno nyum be na mo beto eno so e kan nyum na mo bese mo beto no ase mo fra ho nto mo bese mo beto o se yura fra kontom no be hia na ye mo obi hu se ye de yura ose nkwa de esuro no won de di na chi etu beto ana achiriguchi o chira abra ne wa ko wa ye de wa ba enti nyum bi sa de etoto ma yura enti to kakrama ye ya ni me yura ose ya ni esuro no enyae ya ni me yura ose ya ni esuro no enyae ose ya ni esuro no enyae owia kodwa amponcherefo enyae yedu ochi etu beto ya ni me achiribuchi achira brani be me twesuo osrampo okwa be me twesu osrampo ochi be me twesu osrampo kwa oye woye mu ye deni a woye mu ye deni a woye mu ye deni a woye mu ye deni oye enkwasi afo ya enkofuo mu ye deni enti me pese me busa se benu gu ahodo sen ebia bra anigye wo ho bra ye di areho bra mo bra dodo ahodo sen na mo de be e de ma yewura abendie adosu se na akoye se first na akon no wo anso na akon ni ho it say bibi si asantimo na yewura ko aye di gina o ma akon se bibi a oye bi o nam tuntum ni aye di gina o ma ani brenti ye fa ne se ye wa akon ti akon mu de na ede ya beto ana se ya ni gide wo tu kwan wo ba oye program bi yakọ anu so ya ni gide ya tuma no okay mami mbusa asewe mfentwa to na mema kwan na be because me ya we segum so se wo ba bia ma honhom ne de yes na me pese mbusa se tumi be na wo bi ni mu unse tumi de bi wo mu pa tumi kesi wo ana ade bia ye ma santen din eda so no enye easy sa nwume awo no se me maso a ye stop se ye kwaba menhia na obo se ye to a ye nyina ye bikoye ohene nwom enye obia na etoma no ohene enkwa na ye bosa awo ima no tinye enwoma ye didi agro ana wonkote se wona baabi na obi to dabi wona na obi dabi wonti bi sa baabi da obo se ye sa dio na ye wura de ewo ho ne ya ama no ti ana adaje enim kura bigo wo hwe asantema nyina ama hene dodo akesefo nyina otumfo abrempomfo omu nyina ahia ni atuwe ai adaje kura ni mugina ewura no ama hene nyina atwa ne ho ahia ni e bi otum se tumi no ye adwuma pan tubo se ye tubi a ye ni abre de ohwe media ne so bi ba menhie be bon se ani bread ewo mbe ye tuwi a ye na mo ye okay be sa tam na se na nan mutumi na abefa ye de ye adwuma adaje kura ni okay na wo kasa no se awo ana enye awo enye sa eno motuma ye ranko a enti aside sa awo ne wo befofra mo ye edema nananom ahemfo a ewo ye wura na ase ana se krobia ne nhyehyeye ne na awaba ahemfufuo bebre ni abrempofo befra amanhene bebre omobo omo ode omoto ama be ye de ne de ye tuma ye wura ti obi ntimi firi mo ho enkoto bi ma eye ahemfo ahodo egu ye wura na ase dabi ye wura anyumo ye wura anim se nke ba kwa ye maso wo se ba bia tadi obi akra so de gina na nazo because santini dimu ne nyom ya ntuma obia ntuma obia won timi nko kan kire on yin bi se ono nko na usuro dabi ye wura
nti se ye to sa me yewrade ne nsa epem ne bo so ono nko ani nipa yesuro no asa ono na kan ewo okay we be se me ye mfonso enti mi bie fro na ma bi ma yen na ye fa edwumadie no enko awie yanu me asantro fianu me yashia musuo yanu me asantro fianu me yashia musuo oya ye yashia musuo yanu me atiributu atira brani be me twesuo osrampo okwa be me twesuo osrampo otwe be me twesuo osrampo kwae yanu me yerosa ya ni esuro no enyae yanu me yerosa ya ni esuro no enyae osaya ni esuro no enyae owia kodwa mponcherefo enyae yedu wachi etu obeto woyemu yedeni a woyemu yedeni a woyemu yedeni a woyemu yedeni a oye enkwasiafo ya enkwavukromu yedeni yanku yo ya sishu asrampo yanku yo ya sishu asrampo onyankopon tonso bo wi amagodfo nya bidi ano petututu asrampo na benya moamo nyina kotoku na benya chide kotoku asrampo yanu mo chebe metweso asampo kwawe yanu me atiribuchu achira abrani be metweso osrampo okra be metweso osrampo ochebe metweso osrampo kwawe pia wama yehu se na ni braba because me hwe won toma no ene se ne yasunso amu na we kire se ni braba we kire se asantema ye wade a oye na me pese me busa asem na me se nke ye sore so na nko wa bia ma adwo honhom na wura me a mitisi abonten a no ma hu se yes Nyansapo TV ha no ye idi amamani amane so na obekaye a ye asante hema yi no ye hu se nkrofu kuoku ahodo bebre na ane wo ho ye hu nkrofu kuo bia na omo beti se de mo nso mo ye no me pese me busa se omo ana omo beti se de mo ye no omo ye hwanfo he fa no mu frie na bena na omo be no ase kire ne sen omo ye mo nso mo nkrofo no mu bi anase nsonso ye damo ne omo ntam obeba be yi ano ne nso be pese producer ye Sikadwa onfa sa video no ento so ema ya hwefo ne nka ka ye ho se de be ye nkwa ye sa adwam ibo mitim na me ka bibi ye nkwa hwembra ne ye ba na obe yi nsem na no na ya ma ye mu so Bema yakwakohwe video no aba sa wodi wani ehu video no obetimi a kire yen nyema kakra se ne mebusa ye no mo ye nkrofo ben omo kamukuo ne ho anaso omo so ye nkrofo bi omo so bi wo manhia ye bia yen yenim ebe no ne Chanting ya wo boni se nkokuo no doso obia onudwuma odi so ye wo senti amoafo nyina ewo ho ye owe nti obia ni ne dwumadi a wodi bua Sikadwa sa obia ni ne dwumadi yo bebre ene oba bon se we de ne dia aba we de ne dia aba be ye kan dia ye de ne tumi wo mu gidigidi pa nya ago sanity enti mu na mo ya de baako bet mo de ne tumi wo obia oni dwumadi a odi so ebi tonnom ebi yesi ni nyina ka bom na me nyina ebe ya asante be ye Bremang fo dwumadi na ma chire mu ye nko mo de no bebre wo de na ye be wo so be na mpese ye clear ye doubt wo niam bi hu because ebe ye na agent tanta say omo so ka Bremang fo no ho ana
Yeah, the nam say near no hini na kwase nti bo we bia hini kwa na mu dinechi ye dinechi ye ne na ma ye koba ene ma de ni tumi ni esa na ne ne ko okay nti sanity de nkomo twetwe no nyina esi na mekai ahwefo ne atiefo se ha Nyansapo TV yakase Nyansapo TV anu akase ye sane no badwemba kwan so hye no so se ne adwa me ho ayefa na eye onyimonyamfo baabi na na hema oduduro bibie owo Abrempon Royal Kente Palace ono ana wama me ho ayefa free bitiri so kosime na ase ne nyina eye ne nsa no nyuma ni bi se ope entuma papa kente papa ye wo kente ne ye wo kente kenta sabio impropro bia eni ho kenta enfedi ensei utimi di kodwabo bia se dia ene owo Abrempon Royal Palace ana mekanfo e dia ma enye kente nko no oton eye ahenema ya ye shei for emema ema ni nyina akwana so ya obenya bi wo ho o spray papa dia gu we de ama wo wura ba bia wo sentena gi ba bia owo Abrempon Royal Palace e wo ho say obeboa na wo ma bibia so akoye e dia ma se odomo san ma we nyina na wo siesie ayefro ho sabi uye kunani ukuna wu agyaw oyire wu agyaw na wo pe obi a wonim amamre wonim de e wo yamamre ne amanyemu a ene wo Abrempon wo ho so obeboa atini nyina te e dia ma wo ya brantie ababaawa wanya wodofo bi na wo kofie akwakose ne nsem aware a na wo pese wo hyehye niema ma sabi wo ase hu se wonso uyo obi nani bo niema ne so etija e wo nani so dia ene wo Abrempon Royal Palace wo ho so obeye ni nyina e dia ma me kasa be tenten na kira kwan enye yira kwan kra wo Kumase Santase roundabout oni Biton gas fuel station no ana epem so omobo so pe utimi fa Biton anim hotimi de kwaye maami na kache na se obeyira de a ene fa namba ye twegu e wa fidikesie so na fa na oni maami entwetwe nkomo oni na hema eni nkomo owo abadaye na wakwakoye no futabraba ye yina ye no manu bi no obeji usika kuma bi na oba si wodwuma no e de amaw na wo de aseda e be breyen e wa fidikesie so meso so first time ni a obe subscribe channel no wa share wa like wa comment na bibia so akoyi e de amayen ye fa seda piesie emma onimunyamfo ene oje breje pene so obe ba no ni aba betwetwe nkomo e wa fidikesie so na ye de aseda emma no say ono so wa ya de say ye friend no oje ye ofel so wa ba no nimunyam aba betai akire ye sorry tonyo ba akoma yen na ye mpegi ye munko yanu me yerosa ya ni esuro no enyae yanu me yerosa ya ni esuro no enyae osaya ni esuro no enyae owi akodwa mponcherefo enyae yedu ochi etu betu yanu me yerosa ya ni esuro no enyae yanu me yerosa ya ni esuro no
enyae osaya ni esuro no enyae owia kodua mponcherefo enyae yedu achi etu beto pia abusia ye de enkomo twehwe ni nyina esi nyame amba da se ni behia bye bye. Preko enim sebe odwampopo bi esi kro nimu awase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fefem ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame